Etina na mamamre ni amane kwanso eyi odeseprantie ede ne kire emampanimfo owie ye no wone kire oman no ena yede ne kɔ wotumfo ho otua na patemu nsa na obetina patemu wasai atere ne mpanimfo ama ne mpanimfo nso esai bi atere no ne mpanimfo sai kire no na esese ye kwosere osantehene oti buruku so ku man hini tadwira yewura santehene tipa eso da yepa na omane nsayetre no yewura ti ase ma ni be si bi tre no tina no juadei ena yewura e ma kwai ma abuna man hene o si bi tre no
and aboni didi so enti na ye wo ya ye nyina abunamanto so yanko ba bia ina sese ohene otena seso ofa ne nkromo na ofa obetena seso na ogentia akwa abansem ene tirim kwansem etinanom adesie echocho wuro ne nintia enne ye nyina yesie mu wo Komfo Anokye fie enne amanebotia wa wo ho ne se yewura eye Agonahene Obiri Komfo Anokye Boakye a otoso mienu wa yensaye ohene amane kwan se enne ono ene Agonahene ya nananom ebebu Agonamanto so ho ka emumfaso ene emu agapade nyina ne agoro oman no de amano no ahye kire se Obiri Komfo Anokye Boakye a otoso mienu yewura manhene woni watena nkonwa ene nanahema motiri nkwa wisi ye nyina ne yesi atosire mu ose ye oche diankonya mie ya duasio amio ye ataje forwa Senji Agonahene na chiamehine ene du libre nimu ya wachia amana papa tiri kwanse ni efi na baseto ahene Agonahene aponyina mo asohye na presiento amponyina mo adikuro yiwa so en afrosro abo kotia libra na wako tiri kwanse ene apo Nana adua senso agora nkobia hene nana abrama bia hene no nana agora mai so nana edu bensa otosu enu agrechi do hene o ma hene chi do hene no ono aso da ye afomaso hene nana Agonahene ni chi do hene ena wakotia ni bra edu mensa nana Jessica ja Agonahene ja se hene ono asore ye bedwase hene nana Jessica ja Agonahene ja se hene ya wo ye bedwase hene nana ena wetru ha ono nso etia no nana abo sikufo entry nana was sikufo entry Omae na kobe akwa hene no Agonahene na kwa hene nana Jesse si for entry Agonahene na kwa mu ene no so wadru libra enimu no Debra nana chiado Agonahene boku hene no ya mwase hene wamwase nana ya mwase nana ya mwase hene Agonahene ni benkum hene ena yewura nana Boakye yado nana Boakye yado basketball yo wadru libra enimu akwasia no
Yo na ajapa me yawo. Na Agonahene bani mpo. Ono na ewe bibwa. Ni wura ni papa ni hoyi. Ono na ewe chire kopem se ebra ni papa be. Na ajapa ame yawo. Agonahene nifa na ono asa ye Komfo Anokye ne ba nimpo e pepi eno no na ene hye sire mfie ennan na Obiri Komfo instrumentire Nana Agonahene ma any the penny for say your way in our search on the city beach. Jolly ya Yenina and Cabo coin for CB beach open show. A brave bedroom, you know, who said a brother near the park. Yeah, quite honestly, could have put in another dish. The case of that translate here, Nene. And then, Leura, boy, Timo Passel, and passing the panini. Could have been a cool Chumwa, but translate. No, 19 and 1 so, I'm a mouth for some pa. What did a smile a man up to some Abraham, and then every and also no, na brempon, oh, Bonnie be Leura, and more two queries. Na wabedi juma esebia ediamano enti se papa ni eni pontre na na kwa nefiye oni na na kwa ni se papa ni eni Komfo na na kwa jo ankra ene se pa ti amire ena wetu wonia Obiri Komfo Anokye Boakye no mako ediono eye coke e na fanta no ediono e na ka ediono na motos mako esia
ena owie no ensuo nso enaka family park no eno nso so eduno na chese yetitemu a ensuo no enaka eduanan owie ye no se nana wadama we no ate ame mo bo mu ade nso enie owie ne sana no se enei snapo ana broninsa enaka mako ensia esi okwabrani a won kan bada na betri so na yemfa nkonya ase na yemfa nya amamre ni amanie na akomfo a epaye na abase ne nkwaso akomfo a ewo abramantonso mu ono nso nkwaso yewranom yedamo ase emamo emo atiafo yedamo ase sabre enam se ente so kwa nante kwenti na ma na brempon ene na hema ene ne mampenifo eko akoma nana Agonahene Obiri Komfo Anokye Boakye a wotoso bieno wokoma no akwa aba ene tiri kwansem
na edododo no abetumi atienti na ye mesre say ebra na nanom ohene ne sewa no ne papa etika ko ne na atienti ono ne wo
wɔkɔ n'anim na wɔtia ne nsam enti atiame ɛne nkwaamo wɔda woroma mo bɛboa yɛn efi saa abere yi korɔ no obiara duru sɛ n'anim a obɛbɔ ne mu ase na wadan ne ho bɔkɔɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛdɔm no a ɛbɛtumi atia abatire Obiri Komfo sabre eye osewanom wo papa intikafo enei wo se wose wonu animonyam isanse wo brabo pa wontetie pa wo giye ama wanimu abanyam enti nei ya yeyi watere Agonahene Agonaman ene Agonaman tonso nyinaa wo ba ya wono so abrade Nana enam say what you sipim so na we hear this yenti wo papa ene wo se wanom say wakonya wate ene wutini ye ni nyina wo de aba obi e no se ensuo so naka ensia akese na chese ensuo no naka dumie no ena doko nsa no so edu obi e no say eye Mutirinsa ya enei ya bo watrasde anase yeyi watra Agonaman eye hankis na bo papa ni bi eno so adaka ba ko etrese mpentu nsia Obiri Komfo je na akonkonya demo a odi agu e di asire nyampa ama Agonaman obi e no se enei ye ba wo se ye ni monyam
Yes, I am poor more dear Prejan at Juno. 2,000 Ghana cities or Hene. Yenny Nayamfa, Emwa, and Ne a Japono.
Akosia Quatma, Boakye, Onyere Akosia Quatma, Ameni Quatma, would you say Quatma? Onene ma any obusiano, and then I would die or say, Wabetsiao, Wabemo Trim Concept, what would don't sabe wow, Wabeto mo, Wabes Obusakose. And near what's not see na woman na a poo ebesha war, now am I a person a better dear ye. Now I'm a Canadian Trawa, a ye. Enti Wodoyre, Onyere, Akosia Quatma, Boakye. One nananom ekwo sempia saria efri etmeti masie nanom en mamamre en mamanie esanse wonum fri penimfie oyene Komfo wo yere se enenwie nisu ya wapuduo enan ensuo ya wapuduo no enan odi beyi waye edi abeye waye ama wode asoma hoho Obi no say ensanso enaka no miensa eno so asoto Obiri Komfo Anokye Boakye a wotosum ye no miwraje na efa eboa ene asetina no nana wodoyire ose ne whiskey and the wines the Jack Daniels the White House ene ensa wodo nyina eno nso so onim se obekonkonyasie efie enti eno nso so ensa eye kokon no eno nso so ya wokuduo baako onyere yire ose mewra enei nyame atira won pe wam ama enne wa hofesuo asesa enti na esese wokọ bonyere kente wokọ bonyere tetensaso kente wohene yire wo seda emi edi abosome mu eni ntoma nyina ema ni dokuno enti na nei enei a watena wo maye nimu ya yeye wa yei wo yire so sei na yeye di a edi kan enne oyi ama bedwam amani pa nyina ehu no eye ementema akuni ni ntoma mako edu ebia ahilima eka ho nana wodo yire so na itira bosia etiti ampaboyi eso owie no se na ne wotina pakan mu yi wo frebe nkum no afre ni fana dia bo wotire se omane ye wodia ne nyina na wodi duku ena ye se adwuma no enti nenso duku ya wopudu baako ohene je ne fati adaban esensira egu ye so oyini wiye ye no oyini yiri ye no se miura menin se obekonkonya fie obekonkonya dem obekona nan mo anima akwase bibi enti ne snapo adaka pentunsia ohene wodo yire se eno nso so wode brew na akonkonya fie so a wode abompaye ama agonaman tonso ene asanteman abebia kada na man nyina ore no se na nei wa hofeso ye fita enti nei ne sipi ya wode eba abebo atnase wode be kire ne do edi atere wo eni na ate eka ho sa enso na ne chiriye enso so ejina ho tina nei se de wodo yire ene na busua ne wo ma enyina esienie wonom se haye bedwem enti di aka ne nyina no wo be ne kokuam na ohene yire akosia kwatma one na busua medina na Obiri Komfo Anokye Boakye na Agonahene hema ene asenie ebusua ne nyina yadamu ase nyame onsiramo monkwaso enyado
Chipon. And then ITP Divine Favor Hospital Administrator and so everyone na wamana kwaba 317 any idea yeah 180 yeah abroad
nyinaa woto safre mu aba obesa da nananom ase sebe son sebe ewura ebra ofre nananom akonfo se omeboa no na ebra ti sei onye niema ti sei ampara omo direchi ayesa niema nyinaa ma ebedu bra ti sei aseda na odeda wo Okaso. Anokye se nene o ka se titiru nyinaa be gina yewura opemso nana se tu aseda na odeda no wamma no ho kwan a we ko ntimi nye emre sebe no na nisu ade hu obeda ni nyinaa kire oman no ama mo ahu ni esire ni sunti a ene abefa agramanton so aton ho se odenensa obeso mu nyinaa Zero. obesa adam ase kwa bia so ahose pe ene anigi a mo akire ebra ye de ne kire wa ha se ye de agonamanton so hye de sa na mo de oseyo eba e beboa e ma bibia ye kama no ohun se mo wo gidie won mu ti aseda no damo Zero. Yeah. Ne woka nyina ne se de mo ye nyina wo hu enya de a obedi obi ehwamo obehwe se obekra nyina bom ne ne nyina tra bra manton so emu ne asom oman ama oman na papa Zero. Okasa. ya woka nyina ne se ya da na Agonahene ehima ase eye wono ankasa ne maame babodrom sofo ono ane ba ajapa ameyaw eni nananu asebie so sebie wura wabeton wa ne ono betra se akamo trapamo aso Agonahene Zero. ono ko se ne woka ba ko pe wadena sem to emampani fo wona busuam ano ana kamai anyere mu a woni se busua no emadia efie ni nyina ye madia na so mo je no feso amadia na o se omo ye bia omo ye fa ho ansana ne maame ni pon etachiri amena dusi Zero. wadamu nyina asi dobi bia asi woni se samre ya sabe ura sabe so mo afo konfanachi amu ampa konwen enya de a wo be fi krom ha akotran kran tamale what krem eni nyina be so adama on mind ni na samunya na mo na mo son mu na ne oye be ye no obi afutu sem bia ode be bring bia obusu nyina Bravo!